Another Kotonima Bosumi de Tosso in Sia Fimpini Aduno in Siam. I dasronko Emma Santamime, Nina, and say Yera, Otumfuo said to Abibio Kotokohine. Elnaroda Sronqua, or Sunya Media Fee, I can feel home. Now, my National Health Insurance Authority in Penning for the farm, a woman Temimu, and so a share in Monya Kwansu cry, or more edible tires from Quest or Manisua, or Moody at the Abua Yera. Na fear when yam or asasi sui na opinion kasa or no control for the National Health Insurance Authority channel was sentimental or maintain tea or no, and I'm no bidding commona or boyimu or money swaddling on botaya or modesi or sofa or him. I would dead in a home. Opening Opemsuo TV, Opemsuo Radio ni and Shiako de Kofi, boarding na menu dibre. Yo, that's it. The framing Alhaji Muhammad Munir Muntaka. I'm Regional Director, National Health Insurance Authority. It was Santimamha. Yo, and now more men Shiako de Kofi, Bujari, Juma Potiamudi, and say. That's it. And that a Nidia, MIA, said Yawua, and Nawuda, and Nijake say MIA, and health insurance. As you Yabesre Nananum, am I am paying for a new young ebai, Nanam so edgy to Muse, oh. Omaji awa to the pese share or in Cassia any munyam. Say you be register nipa 1 million. Or money health insurance and also move because a na edition any munyam. The SAR registration cost from 1st May to 31st May. But enne Yamia Duma na wodano and a luncheon or may share palace. Yan share. Asante man temu sheba na mudi agu akwan mu a ebema madru mo botaye ho me da se o hwa ye district offices 28 na mom nnenko ano ye registration centers na akwa 30 esanse ahim fie bia no ya bomodia edi registration center akwa enne eye ohinkese na woda no ni na ne se mpese hanom beye mma na nipa ni na sabi obi kwa etiechiwe kaka ebiti bekwan ebiti asante mompo ni na registrations no ekoso wo ho se na be anyame adoma da bia no ye butan ni se ebetimi a register nipa be 300 nyame adom busum be kwawie ye no na yetimi a register even 1 million or more than 1 million no net day juma no fra no papum sabri nipa be se no motimi anya wo mo aberia registration yo me da se wo hwe ye data na provisional figures now met me among 885 eye kotokofia ha as menshia palace ha na nyame adoma across asanteman de figures no nyamba ebeduru enum no mi ogide say 300 no ka ye betimi atra but ahanko ano ya 885 be 662 eye ade a ye frɛ renewal say ka renewal nipa no wa e bi pen betebiawu enti ne data ina wo ho enti wa ba no ya renew aman betebisu e fresh as training say wonye bi da eno so ba na ya omo na 223 no ewo na share palace somewhere amini ka say enti enne die amwo manhia ha yi mo bedi na se wa ha nyame adoma manhia de e fie dada but sa nhihia ya ye de enne ade chie ekopim nyame adoma fie da ina ye registration center no be wa ha se na be a obi a ne wantimi amba but wo ntem hanom no oba ye be hwe ne kama mo se bosumi nyina mo de di sa adwuman ye hwe miamia ahodo nkronkro ahodo mo wie enne ya mo wo nanom ahemfo no mahemfie ya mo be ye ne dai mo be nsen hye ne se na omanfo nka ye betime ye registration bi ye da se de obo no ekoso registration centers a ye bebie de bia ye wo bebia ye beko ye mpese nipa no ne ho bekere no ye hye ye wura enimonyam no enya fe na nipa no benante long distance wo pe card ni bi ya ye nhihye a ye bohu dawo ye isu local communication center ye isu FM madawma enimwo amwo ye no se na bia obi a beti se oh mbu onu mpo echi na ombeba ho enti e hia se ma eden me furuka akwa baby na makoye ni na nhihye no wo honom a ebekoso akopim se bosume ne bekwa wie adwuma mu ye sikatua bi wo mu ana o nyame adom we so ye be fa sa kwan ada even national
chief executive any board ni na say the month from last 2 weeks na up to the end of May no my and say there be young register be free but asanteman no wo hwe ya honden a normal working hours na there be ya register ya be 25,000 and so open 1 million and register to ho anamon ye hye na na animonam ti staff ni na ya da o ma say o ma jai o mu weekend o ma jai o mu evening ni na se na be ya ye betumi register 1 million people e dia share and ye be show bia ukọ bebia na esi tua kaprekwa ma ya sonte your number back is 6447 no won ni credit kwa utumi ye call no because your friend toll free say unchia ka na wo ye call no to ho na mo ne ka che say obi say ji say utua ska ye beto ho na mo na ya de echi because katua bia ennem director ye hwe national health insurance mo adwuma ye mo ne card nipa bebre wa adwempo se emu aye ha wo de hospital mpa para mpo ntimi nyima didi na enhye omanfo nkran se free registration exercise amoyi omanfo mo hye me da wase de dikan obi a obekasa no entisa mpese me use words to say enye no kore but entisa health insurance ye dwuma yie na emom eye nipa dwuma no asibiti duduo na ebomoden be obehu ba ko menu bi okwa na epese agi usika ye be stress number na mekan no 6447 no ye de report to ade a ye friend illegal charges ye to ho anamon ye wo data e kire omo a ya agi omusika a ya de kire agi omusika mom eye ye dwuma no bi ye monitor evaluation officers your district office enti how ho de hia ne say ukona omo agi usika bo modia na agi receipt wa wonim nipa e say ade no evidence obekọ no aka cho say enye no kwe obedi etua ya ma okata bia ema anamto no eyedin be say oji receipt na ye hyebo eno achi ya nka say ye bibia e friend mystery shopping eni say obi wo honom enye say oyare o be ya na ye di na akọ hospital ho ayare say ho say ya ti say nyema say e koso ho enti ko ne ko ye ti say sabi ubeji ayare sa na ukoma de ebesi no na ye di eno evidence no any hospital no atenase ya ye dudo na ntiasesu ye dwumaba eno achi wo hwa ye sikasem nyame adom president Adawma akonanim se yetimi chi o mu kan tentem enti ama ena mudi mika 9 months mudi mika 7 months no se etu atwa se atwade a yesu ye sro bia se momma yen hwe health insurance no because eye ina ya de ye ni ya ekoma ina sabi enne se won yare a echina won yare kra wabusia ni bi betimi aye den e betimi ayare director emie the same e wa yare semu no kane no niam bay yare bay na health insurance na itimi hwe ana e bia intimi hwe na ene bia itimi hwe improvement bay na aba me da say o hwe health insurance e sha ase no se na wo kan no eno kwe eno no obi beka say free wa wo kono na wuntua but say authority no ye tua entino ye koyenim no first wo hwe kwa child cancer akola cancer e ha no na enka ho nyame adom ye de aka ho ye obi bia friend dialysis wo ko confirmation ye bo mo abaso wo ko confirmation any SDA ewo any other facilities or more dialysis accreditation na obeun se ampa sometimes no nipa hiamoa na saaso ye de abeka ho because eno no ebi wonum every week or so oko 2 times obi kwa 3 times na eko ho ni moja no saas kan so emu adin health insurance asan for saaka no aka ho na wo hwa Ghana se che yare no be 100 a health insurance si a e cover be almost 90% or 95% aka be 5% eno so nhihye wo honom a other programs efa ho ka like free primary health care any Ghana Medical Trust Fund I be friend Mahamaken and also take care of the yeyen cover no sana adena ko ofana romas meda obiase we de yema yewura twenkwa nyame na esre bible emano se nyame ontunu nkwam na afibia no yentimi register nipa enhye nana animonyam ye beda media
ɛne yɛ dwumayɛfoɔ no ɛne obi a wasɛ sɛ nyame nhyira obiara na health insurance no deɛ ne kurakura ne sɛ ɛyɛ toɔ Ghana toɔ ɛna yɛde hwɛ health insurance nti sɛ wonni bi a woyɛ wo ho wokɔtɔ nsuo a woatwea toɔ no wofuru kaa woatwea toɔ no nti wonni bi a ɛna lastly ɛnɛ sɛ ɛwɔ sɛ obi yɛ bibi ma wo free na wɔgye wo sika kora wɔsuro anaa ɔpanyin ade no ɛwɔ sɛ meyɛ ma wo free bɛ woba no mepɛ sɛ megye wo sika kora mesuro bɛ sɛ wonni bi deɛ a asɛ wode wo ho aba no no wokɔ hospital na wobisa mesrɛ wo health insurance wo sɛ wonni bi a wɔm sɛ awurade yɛ da ase wode ɔde no aba yɛse 10 million wan na wokɔka kyerɛ no bɛ sɛ wowɔ info insurance na wɔbɔ 2 million kora wɔsuro because wobɛka kyerɛ sɛ mama receipt wɔnim deɛ wode receipt no kɔyɛ nti obiara mbɔ mmɔden na ɔnyɛ bi wayɛ bi pɛn o wonyɛ bi pɛn ɛwu 10 years o sɛna mede kankan no bra yɛbɛgye wawawa tu borɔno a yɛbɛkɔ no woba honom a biribiara bɛyɛ kama yɛda yɛn mpanyimfoɔ ase yɛ chief executive wɔn si yɛ fam adeɛ a yɛyɛ nyinaa wɔamma yɛ kwan a anka yɛntumi nyɛ adeɛ a yɛyɛ nyinaa nananom amma yɛ kwan a anka yɛntumi nyɛ yɛ board members nyinaa ɔmo ba nana hɔ yɛwura hɔ ɛbɛsrɛ ne sɛ yɛpɛ sɛ ɛyɛ wei ɛhyɛ ne mu ɔmo gye yɛ awawa tu deɛ yɛka ne sɛ nyame ɔnhyɛ no pii na ɔnto no nkwa yo yɛfrɛ me Alhaj Mohammed Munir Muntaka mena meyɛ regional director National Health Insurance Authority ɛwɔ Asanteman ha medam ase yes yɛda ase pii